N'ano a there was an exercise a ehu sɛ machines wɔn de ɛsɛ no yɛ excavators yi bi wɔ kwan ho ɛdi congestion ɔ bɛ gya mi o deɛ, o deɛ wei kura deɛ, mi a mi nua MC, ɔno nso nso teacher die a, nti no teacher ni ewuma n'adwuma a na wɔde adeɛ na yɛfrɛ no principle no yɛ adwuma a, na kyerɛ sɛ biribiara yɛ kama so ho. Ɔwɔ ahoma no so. Mi a mi nua, the MC for Kwabre East, frɛ no Honourable Joseph Amankwa. Honourable, mpakyɛw, mekyia wo. Honourable, mekyia wo. Ah, me nua, megye wo so, megye wo so eburu. Na mpakyɛw, sɛ ɔho yɛ deɛ? Ah, Awurade de me nkwa akyɛ me, ade akye. Nano kyɛ sɛ Ɔmampanyin kan maa ma daro ma me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Nano me wɔ hɔ a, mehu sɛ kɔɔ so ba ai sɛ John gyina yie paa, gyina yie, gyina yie, nam sɛ ei, na baabi a megyina no nim baabi a megyina. Ɔse gyina yie, nam sɛ baabi a megyina, gyina yie ma mentu asɛm bɛyɛ. Ɔse ai, Kwabre East yɛ nneɛma gu ayi container mu wɔ ɛkwan ho, MC yi de machines, excavators abɛsim ama yɛ a yɛtɔn prɛte ɛne wei nyinaa aba paapae kyɛ sɛ ei, ɛnam sɛ ah, amo yɛ sure ɔm sɛ yɛn neɛ videos ne yɛgye videos na mɛde ato so yi. Honourable, na adɛn? Yeah. Yo, Fɛdɔn, ma mentie na menkyea Akoma FM atiefoɔ nyinaa. Menkyea Asanteman wura, regional chairman ne me constituency executive chairman foɔ nyinaa. Me nua, sɛ obi ka sɛ demolition exercise a, ɛyɛ a na kakra a mesuaeɛ no, assembly bi yi mu no, decongestion ne yɛyɛ. Decongestion no na ɛkɔfa demolition ne baeɛ. Na ɛmako nyinaa mpɛtu mmere. Nyɛ dako ɛna yɛde yɛ saa adeɛ no. Mebaayɛ as municipal chief executive no, menyi bosome 3 koraa. Na budget a yɛde yɛ adwuma afi 2025 no, yɛpaase no 2024. Nti sɛ ɔba 2024 budget mu, ɛnɛ yɛde yɛ adwuma 2025 yi a, broni bɛka sɛ aba bɛyɛ working document for the assembly. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu no sɛ wode biribi bɛhyɛ budget mu na wontumi nyɛ, na Regional Coordinating Council bɛba monitoring na yɛbɛhwɛ budget na wontumi defend wo so a, woantumi anyɛ. Sɛsi am no kasa, yɛka Kwabre East a, 43 municipalities a wɔ Asante Region no, sɛ dwɔn awerɛhosɛm ne sɛ yɛn ne awe monitor RCC bɛyɛ ne naano. Ei. Yes, 2024. Mario, wɔ deɛ ho? Yeah, yeah, monitoring sɛ budget we are not able to meet nneɛma a yɛde ahyɛ the budget mu. Oh, I see. So sɛ ɔmo yɛ monitoring, ɔmo ba a, ɔmo hwɛ the how a assembly no adwuma esi kɔ soɔ. Nti assembly wa mmɔ ne ho mmɔden, assembly wa mmɔ ne ho mmɔden ɛwɔ Asante Region no, ɛyɛ Kwabre East. Na Kwabre East no sɛ ɛna yɛ the largest constituency anaasɛ the largest municipality in Asante Region. Na me Amankwa me ba yɛ working document a mede yɛ adwuma no ɛyɛ budget ɛda hɔ. Nti si a me ne wo kasa yi, ɛyɛ me ya sɛ me ni studio so hɔ. Nka mede bɛkyerɛ wo mo ahu sɛ page 9 of the budget statement no, yɛse Kwabre sɛ si a me ne wo kasa yi, wobɛhwɛ congestion a ɛwɔ kwa ɛwɔ kuro no mu a, woba na wobɛhwɛ ɛfiri Ɛhwɛ abɛdu Asonomase Nkwanta, Kumase traffic nyinaa, Kumase ɛhɔ na ɛwɔ. MUSEC meeting ne recommendation kyerɛ sɛ deɛ nti ɛma saa traffic ne ha adwen na ɛnam so ɛma investors ma Kwabre East no, ɛyɛ saa ɛkwan ho a traders are invading. Na awerɛhosɛm a wɔn sɛ berɛ a woba municipal capital Mampɔnten no a, container no si kwan ho ane nsi hɔ. Nneɛma na ɛwɔ container mu no, yɛyi afi container mu na yɛde abɛgu walkway no, baabi a nipa no na ɛnanteɛ. Nti da bi adeɛ bɛkyɛ, adeɛ bɛsa bi ase na meka nfa meti bra Mampɔnten bra fa ade nkwanta bɛbusa wopa kɔ Ahwia na ano fa ade nkwanta kɔkɔhwɛ anwea kaa bi ti mfiri kɔhwɛ adeɛ ɛyɛ wɔ hɔ. Wasan yi nneɛma no nyinaa ba bubu kaa no ma nipa nya baabi nnante. Nti assembly no resolution ni sɛ all those containers along the road are to go back. Nti wo so nfa nkɔ a, yɛba a ne yɛba bɛyi ɛfi hɔ de ama wo. Nti ɛno ɛna yɛyɛ a Sɛsi a ɛmpɛ wote ho asɛm a wobusa no na woduru faa de a te sɛ faa de ma memfa wei nto aso ansa na woabusa w'asɛm. Woduru faa de nkwanta a ansa na wobɛwura mu faa de no asieeɛ hɔ no mekyerɛ adwumam junction no so no wode wobɛhu sɛ taxi a ɛyɛ adwuma kɔ Kenka ase Nsensan so adwumam Manhyia Kanya ase ne nyinaa gyina kaa gyina kaa kwan no kaa kwan no na wɔde ayɛ station. Na meka wei san sɛ ɛyɛ aniberesɛm. Me mentan obi, na sɛbe yɛredi awu a yɛkum m'ani. Me kurom ne Mampɔnten, hɔ na mefire, hɔ na matena. Menkɔɔ baabiara o. Na adɛn na yɛsɛ yɛredi congestion a, me kurom na mede hyɛ ase afiri. Metan wɔn a anka mɛyɛ saa. Ɔman no nyɛ aboterɛ ma yɛn na yɛnsiesie kuro no na kuro no nyɛ kama. Na mebɛwie akyerɛ mfasoɔ a ɛwɔ decongestion so de akyerɛ ɔman no. Ɛnyɛ obi ano aduane na yɛto agu na aka. Obiara nto obi ano aduane nto nguiɛ. Yɛama wɔnom krataa. Asɛm a meka yi, kɔ m'akyi na kɔhwɛ krataa no, mɛtumi afɔwɔde bi ama wɔ WhatsApp. Yɛde kaa, van akɔ rounds announce de akyerɛ ɔman no, akyerɛ wɔn date a yɛbɛba. Wo a ɔnya letter biara no, twe wo ho wɔ hɔ. Na sɛ Kofi, baabi a ɛyi, Sir John, baabi a studios wɔ wɔ Akoma FM yi, sɛ yɛde letter ma Akoma FM a, ɛdan no a ɛtoa so no, yɛgyae na yɛkɔ the next house a, wo a wohyɛ mfimfini hɔ a, wofiri hɔ nyɛ yie anaa? Ɛnti pɛ no, mɛsrɛ wo aburu, mɛsrɛ wo anya ado. Me manfoɔ, Kwabre East man, ɛwɔ nkurotoɔ mmaako mmaako 46. Yɛsɛ along the road no from Asonomaso Nkwanta bɛsi Ahwea. Woduru Ahwea a, station hɔ, kɔkɔhwɛ adeɛ hɔ, adeɛ wɔ hɔ. Papa bi de aborosan, wasi aborosan, nnadeɛ aborosan de asi gutter no so. Nti woduru hɔnom a, walkway no a nnipa bɛfa no, ɛno na wasi saa adeɛ no asi so no. Kaa kwan no mu na te sɛ nnipa nam. Mesrɛ ɔman no sɛ wɔnom nyɛ aboterɛ. Edwa na yɛyɛ. Woduru a yɛayɛ secondary city project wɔ hɔ. Edwa yɛ a Nyame yɛ adom a aka 2 weeks pɛ meba abɛkɔmisen. Wɔn agye stocks no bi. Ewie a Mampanyin John Mahama so ka kyerɛɛ n'ano, wɔn nyinaa wɔyɛ adansefoɔ, radiofoɔ, sɛ Mampɔnten market no, Kurofurom market, ɛba abɛyɛ auxiliary, ɛba abɛ support Kejetia market. Yɛba abɛyɛ Mampɔnten market no. Nti adwadifo a mowɔ anim no, mentena hɔ ma contractor mmra site ansa na yɛaka kyerɛ m sɛ monsɔre mfiri hɔ. Na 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 question na mebusa ne sɛ wo se woanyi amfiri hɔ a mo amba abɛyi ama na sɛdeɛ nka mo mo maa so mmom a wɔn sɛ wɔn nneɛma gu mu koraa kyɛ sɛ. Ah, dabi sɛ yɛ maa so yɛ ɛwohwɛ a afidie na yɛde yɛ adwuma container na esi hɔ afidie na yɛde yɛ adwuma sɛ kyɛn sɛ wɔma so nneɛma a ɛwɔ container no mu a wɔka ho asɛ obi a yɛ announce ama announcement ama wateɛ na wayiyi nneɛma afiri mu wɔsɛ nneɛma na ɛka sɛ nneɛma wɔ mu. Papa, mese sɛ sɛ ɛduru sei a, sɛ yɛ na nnipa nyinaa bɛka. Ɛne ɔmo a wɔde nkosua crate yi si hɔ, ɔman ne mpuntuo na yɛhwehwɛ. Sɛsi a mene kasa kurofuom nyɛ na decongestion kɔ so wɔ kurofuom. Kejetia sɛ sɛ wofiri Kejetia roundabout ɛkɔ Dr. Mensah, wonam hɔ a ɛte wo sɛn? Ɔman no sɛdeɛ aduru no, ɔman nkyekyereɛ ne wɔ mu. Kwabre East man no nyinaa, nananom nyinaa, wɔnom mfa wɔnom sɛdeɛ kumpaboa ne wɔnom ntaadeɛ ne wɔn akoma nyinaa no mfa ntaa Ɔmanpanyin John Dramani Mahama akyi. Yɛsi adua bu a ɛbɔ dusu no de kɔ nkwanseɛ. Yɛmfa ntaa me a meyɛ MP wɔ ha Amankwaa akyi na yɛmpɛ mpuntuo mfa mma kuro no. Mampɔnten kuro no a meme hɔ yɛ municipal capital no, adeɛ bɛkye adeɛ bɛsa. Hwɛ papa te sɛ market si hɔ, Jubilee market si hɔ seesei a me ne wo kasa yi. Ɛho asɛm da hɔ a nnɛ lawyer afrɛ me a wɔba me office nnɛ. Wɔman ba abɛyɛ pɛ mpanyin ba abɛyɛ adeɛ de aboa wɔman. Ebi te baabi, aha yɛ me dea, aha yɛ me dea. Baabi a ɛyɛ reservation a ɛyɛ aban asase biara no, papa, nhyehyɛeɛ ne sɛ sɔre firi hɔ. Yɛ a mede krataa ama wɔnom. Faade Nkwanta, ɛnnɛ yɛrekɔ Faade. Ɛne ɛfa ɛne ɛne Faadefoɔ mo asom a. Yɛrekɔ Faade nnɛ. Mfasoɔ a wɔdi congestion so no, papa, sɛ ɛboa yɛ ma yɛnya free walkway na sɛ roads no reduce congestion, ɛbɛboa asave time ɛna afei abɛsa increase productivity. Nti nyɛ biribiara nti na obi yɛ decongestion. Ɛnyɛ ɛno nko a, wɔn yɛn hwɛ sɛ woyɛ decongestion wɔ kurom na kurom no yɛ kama a, deɛ ɛsan de ba yɛ de attract business environment no. Nti clean and organized known ɛyɛ towns no, it draws more customers, investors, ɛna afei tourists. Esi amino kasa yi, kɔyɛ Madina, hwɛ Kejetia. Papa, public ayi koraa no, health improvement no. Sɛ yɛyɛ na sɛ yɛhwɛ sɛ unauthorized structures ɛwɔ roadside nyinaa no, yɛyiyi firi hɔnom a, saa efi a ɛnam na wohunu roads no ne adeade nyinaa, ɛbɛfiri hɔ. Of course, of course. American long term development a ɛde bɛba. Nana Kwasi Prempeh, otie anɔpɛ ɔsɛ ɔsupporte paa wokɔ Kejetia ɔno na Ayi, Federation of Kumasi Traders, ɔyɛ ɔmo president. Ɔsɛ That's right. Ɔsɛ Ɛnti mi ɔsɔ deɛ ɔsɔ papa support 100% na you are doing the job, but ɔsɛ the major problem is at Fawade to Sims ɛna the taxi rank to Bampenase Kofi Agye Senior High School wɔn nso so, nti ɛm so ɔde bi ka ho. Meyɛ sure sɛ wahu Ah, hɔ wo nyinaa deɛ nso. Bɛdɔm baabi a meka ɔɔka no saa, wofiri adwuma mu a, wote sii kwan mu apɛ, wo nsa bonkum so yɛ ɛhɔ yɛ Bampenase nkwanta no so na ɛde kɔ ɛbɔm no. Ɔba maame bi te kwan no ho hɔ nom a me ɔm kuro no mefiri mu o, metim me mekɔ sukuu wɔ Sims ha, yɛfrɛ no Homestar. Containers a ɔde asisi kwan no ho nyinaa no, nneɛma no wɔ inside, anka asɛm bi akora ne hɔ o. Wode container no asi kwan, wasan yi nneɛma no a ɛwɔ container no mu nyinaa san bɛgu kaa kwan no anim biem, ɛma kaa no wode kɔhwɛ deɛ hɔ ayɛ. Na wei no na sɛ assembly no nhyehyɛeɛ mu no, working document ekura mi a ɛyɛ budget a ekura mi a yɛde yɛ adwuma afi 2025 no, wokɔ page 9 no a, esi yɛ state wɔ hɔ, number 5, number 6 ɛwɔ hɔ sɛ temporary structures along the road from Ɛhwea ɛkɔ pem Asomase nkwanta no should go away. Yɛyi ne nyinaa nso yɛama wɔn notice. Ìdá mesrɛ wɔ man no nyinaa no sɛ deɛ ɔpɛ store atena mu no, ɔma President Mahama kwan na ɔma mɛyɛ Jubilee Market na ɛwɔ Mampɔnten no. Ɛno da nkyɛn a, yɛde 24 hour economy market so so ba. Ɔno mo mmra mɛrɛ registration na market no yɛwie a, yɛama ɔmo stores no bi akɔ akɔtena mu. Ɛsɛ deɛ abɛ obi a ɔwɔ reservation biara biara no no bɛɛ na bi sɛ ɔso yi firi hɔ. Chief, medase, medase, Chief Honourable Joseph Abankwa no, ɔyɛ MC Kwabre East. Meba sisi ɛ na afei mo comment.